Nyansa po fo baja fo ne yehie sabre wa wo hwa mabeto menua pani wa ha na diri ga bisa na nadin ba bi odi akonya ene oba ye de wo hunu ene ne yesese odi ko kire enchirima na da ma udi ndi sei from Nana Kwakubuadi the first. Nana Kwakubuadi the first. Trafo in the Tafo. Trafo in the Tafo. Yeah, Kumasi ye. Kumasi Tafo. Yo, Nana Adauroma Dawasi. Now Adauroma Nana dear Naira over here, Amambra Cosway, and Brian Bodufia, Amambra Naira say. I'm a idea. Now, the first and then she said, she was a near Manania. See, it was try it. Another one is I come for you in front of my media sales in your hotel. Would you ever know Bodiga Gratcham? I'm a friend in Nasa. Abinasa, enemy from you. Another my wife, Federal. Miss Medasium. Get above for Darcy. That demands a Darcy. You, Sam Reminsaka, or Bapani, come. Otu foire na Nana Jati Abutu. Otu foire Nana Jati Abutu. And I did what just 1 minute. I know who didn't know what Ed Denso. Nano Adauroma. Would you come here? 13 years. In fear, do me and son. Nana, I couldn't know that. Oh, well, no, I couldn't pay some pa. I'm back on an idea and I fed Nana Romana, who do my dear say? Hey, do my dear. Ya ye wo tu fo aye asante man so aboa ma bibia akoso Ghana nyina onipa ba ya ma Nigeria kura president bai enti ya da oman nyina so we do oman ni nyina ya de o enya ba akofo enti aye kama aba awi asomdwuem eno ne ye bompa ye sensuei nyame so de ache ye nsuei ya nto bibia ye kama eche se nyame nsa wo de ye ni nyina bibia mu kama na no da Roma ntuma ye fe ni din de sein mentuma ye se ni din de Obama. Yo, America man penny so ba happy. Yes, sir. Yeah, na kwaba. No go kan brofo na asante. Oh, wakas brofo na ja choose wasande ko ho kaka. Yeah, jasi. Na na aka kire nyansapofo dwumadie yi. Na me ka kire nyansapofo dwuma. Me ya wahema akromo ase. Ohene yere. De me ka kire mo no se mayade, mo so ma se otumfo animonyam. Ama bia so ye nyina ye so. Nti edi nyame damase mo bibia mo ye bia enkoso kama de bia eto ye nsafra mo ya momla ye baba nana ye baba buru sokura wudi dwumade bia kwara to nsafra ya ye baba betwa damase eburu say nyansapofo badwafo na ya behia wo stadium ha ne no tumfo nya di ada ne adi fie edunu mo de betra ba nwa so nanu achi yes adi ye maamenom enda enti amatuna na wana da uruma ye fra say ya frem na usu bempa metoso mire na usu bempa to na wudo utimi ka ye beka chowe amafo man hine jase hine ne me amafo man hine jase na de ka jase hine wadwuma ne say wahemfie Nana jase hine adwuma ne say ahemfie nyina no one hweso so hine ni hokura na efie hoye ohine jase ne sa ne tie na wada ma de da ko mu ye friend say ye friend afna eni ye beda na nase yo tie fo sabo mre mi amemre mu dwumade na na eguso se be ya sante amemre emre na ensa anyira sabre min saka me nua hima fefefe wa na wada woro ma nso bebo odin udin de sei e ba cho ye frem na na Amadu Fiankra na wada woro ma odi akonya wo hin tepo ma hin ni country ba panyin yo eni tepa fo mo ba mo ayade se mo beso asante man na wada woro ma wo ba ye de na ekoso ya ba ya ni ekoso de ye ni gisam ya ho se ho aho a ya ho se pema ye chese wotumfo watena bandwa so ena ne mfie dunu ena ya de kese enwumadie bebre di ena ne ade kese a etwato a ohene etena se ama asanteman ne omamu nyina ba bia yehunu asanteman ya mamre sade etie na wada ma be sawo yesi asanteman mu ha sebe yantuma bia wodin mi de matudin yesi osunyonko otaw oso de ade sei adwene si so enantuma machia na hapa ewodin tie muodu efe akanfo mama mre ye fedodo na no da woro ma adanti ne ebube ye nti a ebube ne se ebebo de ma hunu panyina asesa de tie wo panyini a sa kwada enti bibia se a enye nsem nyina na ebie ya no ka ne toten
enti wo di fa baabi na akoa na abesim saa na tie yo ina na wada woroma ene e mata da ide na wo kan kire wo nana no o manom dia me ka kire me ma ne me nana no ene ye ma me no mo se awo ya oba time bia de opene se ne ba betie na asem se ne betie na asem dia na kire se awo ede na awo nye ya eti ye ma no ne nana no dia me ka kire wo ma ne se oba time bia pese ne ba betie na asem ne betie na asem dia na kire se wanya awopa na awo ede nti bofra no ene ye nana no na asem bia wo ma me no be ka pese wo nyine ye mpanyimpanti ena tem bia ya na pese wo tie ya asem wo nya ahodaso enti de maame bia be ka kire ne ba bia wontie enti nanu de enti ama aye enigisam de ama amatan ne se sabre yi oba tan bia tete ne ba watie ne maame asem wa ye lawyer sabre oba tan bia tie abofra bia tie ne maame asem wono soso waye adekireni wa ni hwiapon ekonkan enti bibia ya nwowo ama abatan ene ti yenso ye da ya nwowo ama yeso ye da ye ma no ne ye nana no masese omuso aya ahwetie no mo yi aye nana ye na akasa o kan akire nyansa podwumadiefo nyansa podwumadie metimi hu se mo ne gi amamre ho kire sa amane ani amamre bo abura enti se nyansa po atimi ehunu se ene nana no mu di ada kese na wo ma atimi abaso mo betoto nana no ano na cheso mo ne gi amamre hu nti se de amamre nso so ye de tete ye mane ye nana no ewo asantema mu no e ma ne kwa ewiase afa na nyina no ye meka ne se obia nhwe nyansapo na won fam aba se de da bi won bekasa me yatie ama ye mane ye nana no nso ma nante basa nana ndo anu ase wada woroma na bebe na wodi jam yansa na wako e ba me di ja wa ne se ye se panyini won tena fie ema aseduamfo na da woroma kire yase senti aya kasa ne se wo panyina wo hwe ekrakra se de ema ba wa bia ne ye mampanyimfo ma ahemafo aye gina wo ye gina ho ma youth no entity pa aye de be mankola kasa de wo yi wani dia na kire se ne o ma aye basa ne senti ne se panyimo ntena ho ma bibi nya dai ensei yo nana ene e da se na odi ni bio me de nana amadu fi ankra nana da se mu ya fo ane gusu ni mo kasai ena santiama mre amani monyuma bomai mu papa na no adawroma mabeto mi nua pani wa ha na me mo no aboni se da be ya aja ahia na no akofum na no adawroma udi di sei yo edi kam se be da mo ase edi monyuma modi ahye em se mene na tafo kontihine na tafo kontihine eno kre di na nakua kofrem pon niama na nakua kofrem pon niama tosu mienu eda nanase na dawroma na nana nkasa wa ewura yo ase biura edikai emse ene Mother's Day eno kre mema ma me fori nyina afinsiapa omodo asiemu se ene day ene otumfo akwasi de kese a wodie a wono nso betan ba anwa so fie dunum ni enna bisia mema ya ma me num nyina afinsiapa emse yinshira kese a etim no ma bisia yo o kamse binim ra na bae ye utufu afasha wo sha 15 years ya edi ne na hwemu a sebe utufu ayi bia masantimai nya konwa nyina na betena so abetima nya mfiri dabi esa konwa na pe no akonwa bi wona se mpe wo a betena so kura sebe o afe kura enu na wokọ etutu so yewura asante hin otekọ so akonwa na ope no ene ntira atimi ama no sebe ahoɔden na watimi dia ye niam masantimai aso Ghana man nyina aso a te sere wusi kan ewiase man nyina nim se otumfo de sebe onye wanyen keto enokre nti ne ke se na odi ne na etoso idunuma na se nyina eboa no na sebe e ba de be hye na nim onyam nti e ba ya na sa ne te na dawroma oba ye hu asante amamre se etise oh se de o ka ye ka nyina amamre nyina ne asante se de sebe amamre si tie wa mo ba se mo hu kenta hodo ene ade so na che asante amamre ye ka amamre de nyina ne asante enokre so sebe se rudi ka aka ye aboa bia bedo ya dia osua preku na so ti sebe wo ye de nya asante de amamre ne ye different because se de kan wo ba ye wa man hene
ye wo fikuti abrempon wo mo a em se emreti ka mo behu niema ke woni wo mo ese chia otumfo nsem ene wo mo asabe eduwa so ese eboyi mu ti sa ne amamre ya hye no pepe wo de ba ye so ba ye nketu mo a sa ba na na tafu na na say ya da bi ya kan kontre ni akwam da bi ya ise kontre ni akwam no di ka kasa ansa na hemfo aka de nyina so aka so ke say ayi ni ne ye sorry de ya utun say yo na no da ma bi bisa asem bi ye nkofo twasini wo hu ana ohene firi ho abusuapani na toa so me ba me hu na abusuapani bia te ye wura na abusuapani ni ene nso te say ke say mamre kwa mu no abusua de wona abusua de nyina ti da so nyesi wo hene ne dia na sabe na ma abusuapani na wo so no emso na pose na kofo na kure sa na ti na nem se nem so ni pa no dos so ho nyesa da nke bia behu na me so se da abusuapani wo na se ni pa sitie ni te bia ma hu na abusuapani de edu tam de kofi ya kefi asam de a na abusuapani na basa nanom so hia na so na nanom ya mamre de ya ahemfo na ya mamre sa de abusuapani wo mem sa na abusua na namdo anu ase ni e pese nchi manusua bibi ene ni na de beto so bio ye ta aka se na na da man ka wo hi bi se na na no ye mu ye kwakura na nke bete ye se na ba ene be fa ni tuo ete sampa chese gonwa no ye wo konwa asebe ya mama konwa wo ene ye konwa so asebe eye sebe abusua de se ma so ho ene ye kan akonwa bu ho a eye mema konwa ene obatimefo ene akonwa bu won so aye oba asefo ne timefo dinese sa na ti ya konwa nyina na sebe bia obatimefo utu eno kre se de bicho se bia akwese chidom ene ankobia no nya de ade ne ene eye mema aja memedwa na mbase kontire no ne akwanum ne benkum ne nifa no so dia e ma sabe ne sanati na ne bado wase wadawro ma se milika kan se asante amamre mu no ntoma bia wodin medie mesima ye friend se osunu nyonkon wotaw na wadawro ma wodie nso ni din ni sei mesu bi ye friend adwene so di perforce tibi susu na tibi so adwene ho tre bi mo du che bi o na daase amu daase na dia na aka che nchirima aka sesei ye metima aka che nchirima tembia ye momod na se be bempanimfo so ho ne ehunu amamre panimfo se bi wi fi ukuro mi na be ya wi redwa pass eno kure tembia otu bempanimfo a na se be no mo so bibia ye chiro na so tebi utumi ya utire tete tuworo se ye papa no ne na na ne etumi frɛ ye to na nsam kyerɛ ye ne sa ne ma nyinam sa yira so ho nti se etumi ye sa ade na be boa ma nchirima so om so etumi ya hu eno da ma nya sa asum ya na na sofo nketua ba se eye abosomsumu yi ka frɛ mu eno de obu ho na adwe na kyerɛ ne sa eno kure de o kem no ya adwe bebere kura ma sabe obu okura o ma me kura o kyim no wo no kura sabe wona na ya aka o kasa no nam sofo bia aka kyerɛ so o ma me sabe o ma me ye baifo na ma me ye baifo e ko be kun anka o wo no na ko kun di sa de me ka kyerɛ ntima o mo fa sa de ni ye tirim so o ma me sabe o ma me ye baifo ren de emmoa sabe o ma me ubada ne ye ma boso me nkon ne impa ye oboma awo ono no kasa sei ya yisira baba wo so di sa ne man kasa bo ye ma me be ye ni aden de mesra wo mu o munya asa de no emmoa enti da o ma na wotwa ni tia se sebe amamre ene amane enya bosomsem etwa se ye ba sebe ye hunu bibia eno na e kire ba bia wo firi de sese wo ye na da mo asese mo me hunu ye ne ma ye totwene se esa ye mfaso ma ye ne ahwe ya ye be sa akofa na da mo ase yo abusiafo sabre mensa kamenua Kofi Yankee na nyansapofo badwafo na munu yehie yi ewurada wo de ntina ye nyina ye baaye enti se de pete santama mena tena hoda na enchirima suanti ye hu bibi atise ya retwa se ye bisa na echiremu efise bia na we da kope wo nhia bibio enti mehwe me ni Kofi a emse me ha konde egu no ho a wi Osama bin Laden emse wona obedi na chie enti me se menua yi na ene ma egu no ho wa kire de bia ye ene de enti a ode akondie egu no ho enti Kofi adawroma nyansapo abadwafo na ne yehie akondie yi ekire sei ekese emse ene kweside ga otumfo eto nsafre ahemfum nyina ndi enso ohe o fe no wusu ansasikatu so otu kwan a akoa ne ode ma ye esisi ho ne ye de esisi ho a ba ye de ba kuma se ase enti na ye di akonya okuru be so asante achimmo so na ne baaye daase ye mu nti nyansapo abadwafo na ne kasa ye Kofi ehia bewa ye besa na wakasa bio ye de wase nyansapofo abadwafo na mo hia yi
sabre min saka nana amankwa atia odi kai na dawroma ai na odi akonya yo brema ya wogoso konti hinene me na da se minim sa de ya na do baaye na dawroma no saka fo em frantoma kwa enti dawroma ntuma ni din di sei ntuma ya ifra me di efre no fatia fatankroma mpa ntuma na ni da o efeye na dawroma na wo baaye ya de na ekoso na de na aka kire senka yenso nkirima so yesua me baaye sabe amane ne amamere de efe titiri ne asante amane ne amamere mai mu hasa wo ka amane ne amamere a wotu asante a wunya ekrobi ana oman bia na amamere etisese ye baaye otikoko so ada Roma ne pa oye de ma asante mai de magana man nyina bebribi wadanadi dom so a efri twi yawesne ko brema nyina so aba ha ni nyina kire otumfo otikoko so aja de fefa wo ye ede boa asante man bi ka gana man ni wiase yafa na nyina ya mamre de sebe nananom a etinkonya so ye behwe se ye bo ho ban se dane de nyina ye betimi aye ade a ese ne de fata na nkirima no so atima befa bi nanamwamu na dawroma na mafo mo se ye kasa de ye bei edi dawroma kampa kan kasa bebi a ye kasa asante ni nya ne ebe bi emu oduro na wa kira sha ma yenso nkirima yafa bi ato ekotudwum dawroma ebe de sebe yesi ntasuo nko nante ebe ba na bibi na etwe ebe no ede yaba enti ma menhwe ye de na betimi yaba sisi a ebebu be de afa ho na ma ye kasa ye kan mu atimi ayeduro se akra bi ehun se woni obi tenten kase penti ohun se na dwen nyina ye pe ana obenya skando bu no se skando kura na dwen mu odu se skano a eno ye be kan ne besei sa mpanyimfo se sa akwada wo pe ari kwakwa ha yete dabra haban ne yede kire no sabi akwala so bon wa mo atechede e wodi akwala ye na wodi epanyini timi ye enti sa akwala wo unhunu wonsa wo kora woni mpanyimfo ne di da bida enti sa na wo se ese de ese ne wo se ese akwala de sabi owia ansa no anante na wo ya akwala na so be tumirika sabi moja na ebetuwo sa na tie na nani enya sa pobodwafo ye de wase kafra se ndo agina wiemu se de baya asante amana betena ho da anti na akobasa enti asante man da mo nyina ase da mo ase mabatumi nua kojo ewa ha we de nya kumase nua ni bia eye chocho mocho nua nua menyako brabo a menua pa sa no kojo dawroma na ehide e ba ne sei yo wada ngaso oni bi ani wani tu ade da santemani mi tumfo afide awodie koside ene na esi nti meso mo tafo da bo tafo hini e kaguma kakrakra no kwadi be boni bi ani tumfo de na oso ana na de cheche ne baaye wada se osuru nyame se omo ahode emu oduro na ba wo hu ne ma sei santema me wo hu ne sei oh santema nya de ne kwa mo ne nam no ahima idi ahima ahimfu su di ahin kwafo su ni nam e bambo no so ye kama papa de adman kuma bo ade nje otumfo de wa shira no ye wo mema ne yo mema sa mema wo enokre mo aye feye ba enokre yo ani ko jo dawroma yanso nyansa papa jafo yam pesa santama me be yira antia ba se ye hwe ni ahwe de yanso dabi ye betira ye nuanom ene ye mai na nanom no mo so asua na wadawroma meniu na meniu ko de ka sante na ene be elisa be de ja be kese ba ko ne fa nkire nkora efiri fo mo ba no so yo wadawroma mpanifo na kasa ekotie droni abai agbaso ba so ne me ejapa ye enti na ekwasi de kase otumfo die na chese e de asantema ehye ne nsa na e ba mi di jamon se papa bi na frɛ no ajakaja ti ajakaja no frɛ ne nkola na ne nkola no ba ko ya keka pa na ba ko su dadi de wono buza se na de na wo de unu ya keka na yedi asi unu mun sanfu asi no se ni sanfu wana wo apetition nti wono ojo nti wo ya keka sa o ja se wo ka ka me ya kese minimum of fanfonsa ye nya na no o se ansanfo de ojo na ne baketwa na pedese wo ni subai ni ba ni nyo o je me da se wa ka me tete se wa mu ye ba se bio da se
watiefo nyansa podwu medina na mkosuo no makasa mo mmere me ameso me mmere mo sabre minemu a mabeto me wofa abesiwa kama ofa adawro mana udin di sei me di pa me ma me papa wo me to me Kofi Afriye mo na otihin meti tepa na boko busa nya meti enti no ebia na waduma yemu no abepie tepa na bepe Kofi Afriye ene be ba na me yere kura wa wu na so wote ase a ubisa so pe Kofi Afriye o be yira na emom tepa hode o so pe papa no aye friend ye ajewa be ma ye ajewa maambie wa bobadin o friend ya no ma na ma je so maambie wa ya de e bona betie no me kuro mu de ene tanu dumas man pa kwa so fu na apagona oye e ho so Kofi Afriye no ena me ma me papa wo me de to antu di mienu na me di mienu na nam na nya me commission chi wa obeyo aye wo krate bi ne mepe bi Dr. Jack Mr. Hyde and Dr. Jekyll ni papa ko wo tie duro bi numa na wa ye Mr. Hyde wasa adundu a ma be ye Dr. Jekyll me pe buku no ye o college na me ka ne ma ye hia bi ma che mepe me si esenyo sa so a ye be ko computer na se wo mo yi no aba bia ne anya fo adawro ma ade ntina ye kumokra ye ni hye botom aha de kodie nti ye kumokra de hye botom no enwanwa sa aboa bia wo tonya ye beku ye obia ye so aboa kra ne hu nhye da nye hu enso se ye kuda de hye botom ade ntia ne ye tie ne se obewu a okra bewu a ebire no etwato a o kate nani no se nani hye wani mu a nipa bia nani hye wani mu a ekwa ne wo fa so wu ye ne sa na abewu edi se wonam na de aba bon na owu no na se bi kura no o de aba no bon no ko wa ba be hia no a nani be suani mansa na wakati nani utwa mu akono ai nani be se nipa bia nani be suani mu etwato no sa kwa no wo fa so wu ye na abewu edi se bon aba e be bo aba ye de wutu nsuo a ye de tu nsuo a ye de betu nsuo yo abusiafo mo amohu de course wo dwumade yase sebe de course no enye eye ni yade enti obi abehunu yefun yade na wa amfe wo se obi hu se wo yade se de okuru mama mere ne amane ye kasa ne ne ye ekono yenya yehunu mama yensua de ye wo na enso ye ani eno nti na nyansa podwumade ya fato ye ho se ye mpene ma ya mamere nyira se ye wura nom da so ti asie yi bekoso ache ye mane nananom na omo so asua de abo omo bra empeni se kuti kruku ni kruku kura sika ntwa de twa oti a yenya bisa konfo hima enti ayade esese yesua be mbu ye se mkwase kirase a minuta jisa temu da achi wo bebre yie esese usua ayade tia wakora misre mo yensua ye kasa mibisa obi se hello ni twidi se wantimi ankada wo se wonte da mibisa se wakwa fomu da wo se hane anam se na wono bi kwa fomu na se wo to nkra frɛ na wo frɛ ne se wo se hu mi se hello twi no ne wanwa me ka se won ka no nya fidie ti ase nam kra nka wantimi enso ade ne se ne tirim moma yensua na yen ya de a abusuafo se gya nam a enchehi enti misrɛ mo ye dum besie nyame ya adoma da se ne mo be se ahia me akraba jabi na esu afram minimu nwie se mo mre me mre mo ye besua ye kurum kasa